ya make say no eye insiesi adwumadie akoso amanso akwesi krom eno amanse south mensen nim na make say no chairman Edema Small Scale Manners Association ewa amanse south mensen nim eya Mr. Kwaku Apone ede afuto ede amagana mebunu se momode anyina mo naso enya dwumaden na ye mo na Ghana man emfantuma pa emfamfura Enquiries Democracy Advocacy Ghana for Eternity a friend of Adam GH abomodin adensam ede to Supreme Court for him say asema eno efa terms a odua wo so mampani John Dramani Mahama ekono omomodin no mudin sasem no na se beto dwase ne krachi bi asode oso ye difu a twede yampon yankopon ede no konkon na ngosra edwa no nti oka kire wiase nyina say twede yampon yankopon ede isubonto eba befa na made akọ osoro ahenie mu nti nyankopon be sie wiase di nsuyire ba krachi ne den ede ebonowa ne senti Ghana fo nyina ne wiase afa na nyina obi amesere nkwahye subonto num ne nyina yentukwan ne yenkwahye nyankopon koye na wa tu na nsem we beto dwa no na kese krachi be kan se o nsem ne nyina na kwaje ta na no ana apostle kwadwo kwaten de kokobode ama Kristofo se monhwem hu ye ewa atorofo edifo Ahmed Agbenyezi akoya adoye edi ama eye youth organizers for mo eye NDC for mo ewo eye kwapem not ensem no pina ka ho na yesi wunkunwa ebesem se ewia pram to bereka se odiere oha eni nsia ekiripo enkron kasafidie som na adwumaku aso yasene awie no wonum dini Mekanfo Lumba super edi ama so pensio edi ujuma sabadin to ayefro anampo se ye ana opeson fenso mo ho dia ene Lumba super na wasa obomode ama won saka ye da fanfidie mu aso no sokroja ye edi mani pedua na FDA nso agye atum se ye ntibomode na ma won sa entimi enkabi na so peno dodo atu a obetimi afrem peni 40555 274 757 and 0577 475-343. Ukoda Sumane Nimpote Madam Abanyamicha Yeso distributor our honum. Our adjacent Lumba spot appear to lane. Freno our 0557-349-401. Mama Vic our Franco spot M our adjacent to Ninasu Washing Bay. Freno our 0500-680-783. Bra Kwame our da command circle station of Benyadum Choba. Freno our 0244 094-793. Madam Edith Kusi Ewo the Wenyo Opsi Central University. Freno Ewo 0246-601-004 and 0266-400-215. Nana Satra Ewo Pokwasi Odumaso Satisfy Water Depot. I no Eben Government School no. Freno Ewo 0592-317-481. Auntie Emilia Ewo Tama Community 4 Second D Joint. Freno Ewo 0540-423-201 and 0574-761-396. Akanka for yese nkonwa ebesoma wie no edi ameje so eyo wofa osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ye de kasebo no ekire mu ankasa ebesemo nansa na no me wofa ase kokofu sewa wosi di ye kasebo no eye de ba de a sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam ye mwachigo sekutu sebam midian kokofu sewa sekutu sebam DL kasebo de hinta no no de pa hontoma DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. Efitu mrekande shia yen. Ewo Facebook and FNC YouTube. Na yemfa kasebo no enchiremu enfansomo. Wode oba na wahye na afofronso enya kasebo mu chefa. Yensha kasebo na se enfamfiri adusia ensensemu. Na akyerɛkyerɛfo enkobomku a edin a eda wono so eye Ghana National Association of Teachers ayi Trinity a eka ne said nat empanimfo akasa ede atia atata ya hodo a ekoso anipa bi titiriw ne school fo mofra eto ede hye wona kyerɛkyerɛfo so eboro wonom
esibra wono mo no wono mu kyerem sɛ in fact ɛyade bia ɛha adwene senti yɛkɔ yɛne mu no ɛnyade a wono betimi asɔsɔso ɛwɔ mayi mu epiom na mo ka sɛ na mu kyerem sɛ ɛbɛtɔ dwampo sɛ Mr. Yaya Bukali oye head teacher Edema Garu GA Primary School no Upper East Mantamnim enipa bi ekwaje ne nkwa edefri ne nsem yajaja na mla na eye association no Wanum National Delegate Conference Jumedi etodwa endrada na yedwada opepon bosoma yegomenda na toso enum enfempem ye no ne aduonu ensiemu ena nat president Reverend Isaac Owusu edi adesre edi ato Ghana mampeni enim sem wanum osre na da wanum partner tene edi ama wanum nua ono akane na oye head teacher Edema Garu GA Primary School no Upper East Mantamnim Mr. Yaya Bukali enipa bi agene kwa ede afri ne nsem bepem ne asem no yehuhu pomasi bi de bram oha nkwa na ekoso owuye no in fact na oye district treasurer Edema eye atachirefo nka wom kwedi da wonum so nat ekuo no na bepem sem na ye kesen mpetasi kapapa bi anhyede nkwa na busua owoyere egwoma na busua sitinem aye dendende pa ede ama wonom na wadom uchirem sem ochirechire na wanya ne ba bi krei Mr. Yaya Bukali na owadesua dem a na ochirade ena nipa bi ati motorbike so ebefa tu beto ya nkaja basabasa ebekoso school munti ode ne nkwa esi school formofra anamu a enipa bonfoi eche ne nkwa de free nsem yaya na samu uchirem se bepem na ye no ekese no enya ade a empenifo ahyada etu ana papa bi ade afa hunti wamudi ya pa eti wanamo sere Ghana mampenin ehunehuna ene awudi a ekoso etia omanga na kyerɛkyerɛfo no emra du sɛ Ghana mampenin besode na ode ne nan asifom na watumi atu ana papa bi ede afa hum na ne kasam bio na ode na di sɛ sabi wiase wo hwe no empenifo aka sɛ wopam hufo a aya woto ne bementi wanamo ntena se enye santo soso ne bio efiri na ekɔ sɛ yɛ school ni abofra woto hyɛ wo kyerɛkyerɛ ni so papa ne suma wo beti bi ahua pa akyerɛkyerɛfo no bɛka bom na ɔmo ne wodi asie ni sɛ bɛyɛ kyerɛ bi no bɛhu sɛ sɛbe akyerɛkyerɛfo so ɔmo so ɔmo yɛ nipa o kyerɛ ma ɛya sɛ sɛbe enipa ɔyɛ kyerɛkyerɛ ni wakwagye nteteɛ emfie pintem na ɔbɛku no ho ɛde nyansa nimdeɛ ahyɛ obi batrim na nipa na bɛyɛ ɔmama pa na nipa na bɛnya adwuma yɛ na bɛdu baabi na sɛbe kyerɛkyerɛ ni ɔma nipa nimdeɛ no na ketem bɛdu baabi na ketua ma pension bibia basa na sabe asumdwe so nya bi nkyira de a na asem we de emu oyɛ nti efri na ekɔ sɛ wunnim na wode wonsa ka kyerɛkyerɛ ni baako a wode wonsa aka mu nyina. A recent example is the shooting incident that occurred in the Garu district of the Upper East region. Your Excellency, the late Yaya Bukari was a teacher and a NAT member who was a district treasurer of the good people of Garu district and was shot dead in line of duty. Your Excellency, but for the intervention of this teacher, a lot of school children could have been killed. Because when these unknown men were shooting, the children were break time and were playing. So this innocent teacher rallied the children to get into the classroom. And unfortunately, he died this peaceful death. But until today, we have not heard anything from the employer. Your Excellency, with the greatest of respect, we have all the 16 regions, their representative here. If for nothing at all, this one, Yaya Bukari left a wife and 4 children. He died in line of duty. Today, let's break protocol and make a declaration when it gets your time. Because this is the biggest platform in Ghana. Your Excellency, again, a teacher was seen on a social media being beaten by his own student at Kede SHS in the Eastern region. What was the reason? For not allowing them to cheat during examination. And Your Excellency, we, the largest teacher union, even though this is not conference, but we are speaking for and on behalf of every single teacher in Ghana. And we are declaring that this year, 2026, we are declaring a zero tolerance for teacher assault and brutality. Should any individual or a group of people attack any teacher in Ghana without any cause, we shall invoke the spirit and solidarity of touch one, touch all. Touch one, touch. DLFM 106.9. Entienne emfimpim yenu ne adonu nsiamu de touch one, touch all. Nsɛmtwerɛfo nso yɛbɛfa we ne de ayɛ adwuma touch one, touch all. Enti de akɔ so no ene a wuti yei
eya president etima akyerɛkyerɛfoɔ nkɔmmɔmukuo mekyerɛ Ghana National Association of Teachers NAT nkɔmmɔmukuo ne den ɛde Reverend Isaac Owusu enawuti Yentoa kasiye bone suniye da suha ejina kyerɛkyerɛfoɔ ho nsɛnsɛm na ɔmo nsa enka ɔmaketua ɛwɔ man mu ɛde kɔkɔbɔ ɛde abɛtugya ekyemu sɛ ɔmo ma aban no akosi ɔpɛpɔn bosome na wieye so ɔmo ambɔmɔden ntimi anka asɛm ne ho a ɛyɛ ade ɔmo so bɛfa mrakwan so ebetimi agye ɔmo sika na ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ kuo yi ekyirem a aban na bɔ ɔmo homɔden sɛ ɔmaketua ne de nya ade a ɔde bɛma wɔm na uyi a wayi ɔmo nani ɛde ama wɔm no ɔmo de ɔmo hu ne sɛ yɛ ade ɔmo asɛm ehia aban no ebiem anu nti ana wabɔmɔden ayɛ na agye sɛ asɛm na nya ade a ɔbɛka bibia etimi ɛde afa ho na nya ɔmaketua krampo ana omo twene mum e so omo bomodian so no omo de staff ID ede ema wom sanso ana edin bi ayira e wo master list so ani na no mo hwa anim sa aban ne betumi abomodian ye bibi ede afa ho na bro mo ne nsem twofo etwetwe nkomo e wo Ndra Adjoa Agyei ye obepon bosom ne de to so num e wo mfimpienu ani aduonu nsia nim ana convener edema ekuo no eye Enoch Kofi Nate edi tujwa na ochem social how ekoso e education sector ni ma hadwinye papa no nam so kra chechefo anya de omunsa aka market ade nti na cheche ni be kokla zuma ko chere mo frade na boso me beso na na katua ne nsa entimi enkante wo sa aban no ebomoden a no timi hwa asem no etimi ka. We firmly call on the government of Ghana, the Ministry of Finance, the Ministry of Education, the Ghana Education Service to urgently address the following through this press briefing. 1. Payment of all outstanding salary arrears, all remaining staff identification numbers. 3. Correction of assumption of duty dates. 4. The rectification of errors in ranks, points, and management units. 5. Inclusion of missing names on both the master and the revalidation list. 6. Validation of teachers who have staff identification numbers but remain unvalidated. And finally, payment of arrears to validated teachers whose outstanding salaries have not been captured on the e-pay slip. We expect these matters to be comprehensively resolved within this month of January 2026. We cannot wait any longer, given that the majority of our colleagues who began work alongside us in September 2024 have received their full salary arrears with effect from September 2024. We urgently need our outstanding salaries to settle accumulated debts, pay our rent, cover healthcare expenses, and meet our basic living needs amid the mounting responsibilities we face. Failure to do so will leave us with no other alternative but to lawfully take to the street to demonstrate and demand the justice we rightly deserve. Enia uti ye eye convener ede ma chechefo omo no chesa ban embo modian for maketua emfa emma wom eye Enoch Kofi Nate. Yanto akasebo no so na yemfa yene enkyiremu ewa sante mantanim. Na Mr. Kwaku Abone dodoa ebonom na ne say Chairman Osama ono ene chairman edema Small Scale Miners Association ekono ego Amansia South mensenemu afri so no kura yenso na Chief Executive Officer edema New York City Hotel ede afutuo ede amaga na mebu ne say osra woro mada emebu ni pi epa woro ho tentem enya woro ho o kirema ehu pa sesabe kobra ne betena se o medie se de aye mpese kyena kwam yeye woyasa wonye yeda ene aho kyera pa obehunu no efizempirifo aka se usro atacha aya na wota hye ne mpaboa pa enti ehu benya se nimpa bia bia obo no wobetimi ede botae bi asi wani so na waye ho adwuma abobra pa na twede yampan yakopon atonsu pa agusuo manatimi aso abapa ede ama wom wode nsem do tudwa emla na ensiesie adwumadi a ekoso a na wonom eprapra monten so asiesie krom ena afin so yakokanse adwumadi ekoso ewo manso ekosi so eno no wa mansia south mensen ne mom ena Mr. Kwaku Abone ede nsem wehi ede to edwa na mra waje mre no ne mani boni a otonkra edi free asante mantemu ema de kasebo me wofa se
Samuel ofoli boatia do abonam na ne se Mexico twetwe nkomo ene wo kire mi sem ene Ghana mebu no pi opese kine nko na waye ye na oda V8 mte se watwa AC fully nyanya tese onfa boga nya swan o kire ma nya sa na ye no abraba na yabo no eye ni diso etese wofu atwede no wontumi ntu nan ba ko pesim na wusi soro ho yenya ne sa akura da ebi mponsi babia inti obesna Ghana mebu no me pentema nyam ho no mpenifu akakra sabe ufiti epa wo se preko pa aye ade eba eye moja nti munya botre boko nam nante se sabe aboa tese ne chameleon kakra na mmobra pa beboa modache no etimi esimu yem osande kokobo edma mebu ni se dodo na enubo ne pa enya simkuma kwabane tumi bota no na wisie nam ne hwinum na sum nyina na okina ho aden den na wogi ne wiase osan kirem se ne ade ba ko aba ready mebu no no maten den no ma daisy chese ne ontehwe na bobɔ no ede na mu kire ose emmoa modache kura montumi hu mfiri ho na mommoa na modache intimi enkonka mo yesa pa na modache na modego atoprein osan so ede ensem bebire na to abanim sa ba mo na mputudwuma hodo na enkoso ewo manso akwasi so ne wa manse south mensejuma de na to dwa ne mpenifo pi ekopie mo munya de onim de munyansa ekokotachi na emra okasa nsem sei na odato di ekasebo enimu aban we no enokre eduru bia de bia me kasa me Osama de menya politics de ntia menya politics ne say anya me bia na manse south me small scale man chairman ana chairman bia so we politics pa you free chairman no so ye mra no small scale mra ne say okoye politics you free nti ye damonyo kure ni nyina no nti sa wo ya tama MPP tama na MPP fo hia bibia no mo boy amane because NDC for the commodity ready to yanim meka kan na aye ntoka kura mi gina anim se panyini esi ano se nya sa ye de ye gina o ma manyuko ni nyina anu nti na mo ye se leader nti de me meka ne se eduru ba bi na aban bi ayade a o se ebo na baso because se manso ana Ghana nyina kura ye nya sa de na ye nkan kono ye hunu da eche se sa aban bi duru ba na aban ye bibi na edom ni nyina ye ntimi anka so wa ye ade a ebere na ohun de o ye nti se waduru ba bi no wa ye ade a ye mo na maso because o ya afi buru nya ya anu kwanya me anum ni nipa go so kura che osanchofo de mu hu ye nti se office ne scan krom ene ne man ketenketi anka sa ne man be ba na o sha Tuesday Wednesday na ne nipa kai so nya de enko emma ebi si da ebi si na yesusa aso no ye small scale obaye no de nsa kan de but anya se de 7 producer na na do baye na oye no kure wa ha ye de ene ye ha wo ne de se na ye ode aso ya fo gu mu ne de mu ebe ha adwen but anya se we de no nti e ba sere se wa ye ade na ye hwe obi e do ra abeduru samre ya eno so obi o ye Ghana ni ba bia be ka se wa ye ade wanka na oye nipa boni ni yo wanka na woye nipa bonini eni a wuti ye eye Mr. Kwaku Abone adodo abonam na ne se chairman Osama no na ye chairman Edma Small Scale Manners Association ewo Amanse South Mensi ne wonu kra nso na ye Chief Executive Officer Edma New York City Hotel ede afutu na odema Ghana for no wachi no na adwumene ne koso na Honorable Steven Insia Kese eye assembly member Edma Kompese Electoral Area ede adesrepa ede tompenifo anim se wo mbesrepa se mebu no betimi enya akropama beboa pa na matimi asi akan wo so ne ekokan se yade a enam so manipa pi enya dwuma ye ena wo nipa bi pa asi akan na okopia manone a wosika untumi nkan enti wo mbesrepa adehya mo manso ekosi ne potem so behia akropama eye ka beboa na mebu no so etumi enya dwuma aye titiro efa agudie mu ensensem be game say you know na bota yeti to ne say ye be kan nyina ho abom because program no bota ye da so ye as it together we can make it and me hono say ye nyina ye kan ho bom a ni bia ne ho no mo akwese so ka say wo achieve a ne santuminka and but the program no bota ye angasa no to the point mo na education sem no financial aspect na de gegen kan ho ya na ed ne bota ya ne football game and ye besra aban no say obi wo pepa na ne and say ne de ne ball boa e won so na sene ne akade ne de hia no bia obetimi e de akọ nanim wo abrabo mu na e kan say ne talent so ankan se no aban no mfa mboa no na Ghana yentimi nkoye ni amase South district esuye so ye twen agopa ma park side didi agro e ball so a ya na eden ye besra aban no district kura astotef ba kokura nim nti aban no ma ye mboa na astotef ne park sa agopa ma e share players no
nkwan mo mo bo botimi ko ani mo on fa sa kan de ni nyina ma me boy na amanse south fa ball bo ne kana say manti agudi mo ya kechi esra ba ne so ma me boy fa impact so ene de e be pia o ma mo botimi akọ oni on ball bo enubone ya ade a ete e kana say ahoden so na ball bo nso ya ahoden obe no mo enubone wo e kana say won kura ble mu a obekọ anim kakra ball boy your talent akoma no nso na yede ebo ball eno nso na mo blen ewie ble omode esay omde enubone esay akoma no ndi ebesere se enubone no mrantie no enjai omonto ho fre ho se de be ya ombetimi achieve won talent no dia kon anim abra no abra ye hwe back to awofo ka kire awofo ne se ye hwe tete be mana se yen wura res yen Enquires no akola bi wo ho no ma ne talent ne bobo ne talent pa de ni nyina eye bobo eni a woti ye ono ena ye assembly member edema kompese abato empesu ase ewo amanse south mense nimu ewa sentimental ne den edo nimnyamfo Steven insia kese ne kwakra mu no na nana kwachi jima yeboa otoso emienu eye wohene edema adehia wonem wo manso akwesi so ede adesre edeto empanimfo momka biewom ene Ghana mampani anim se de adro de wonom ehiamwa akwambone pa wompotem ho no no emwa kra mampunto na adwadie enkoso nti aban emeboa wonom akoyi ka de kan pa ya yakwan nse de bia omone me kasa meka manso de yakwan pe na e problem de kan pa kase pa no na etoso bienu mi kuro se nyame adom ena na mada roma ayekese de ka benya light extension se bia light puso a de betwetwe akọ beri bia se do lo age plot age asase o sida no e kwa mefa so benya light na kwa ayasam bo no de kampro asisi no so timi de oye ne ede eba de ka mesre isi before ana ban se obeto me boy that post akra ene huma e betimi da stand akọ mia no mo so nya light anka mane beje ho na mia ni mo ne mo ba e bia na ye se bia ko so ye friend to my prefer anka kakra mo sa de bia hye se ha na ye de ye ne kakra e be duru ho isanse ahunye no wonso wan church obi de ntia wo se o ma ahudie ba na bra bo ma na sanitation ba na bra bo ma onim de etere nti ba igoso ene ye bi ye wura fi hofre mo so a de no an ma be se ayi bi na ye na ye ho atene ye ho se kuro no emu ayefe obi kra be wura mu a eno kra be sa boy ho ban ma ya pom de asipi nti mesre obi a se obi a enya na fam de tituro ba bi a wote bia a wote akwase bro ni kabro fu se brand the corner where you are nti ba bi a wo no obrate ho a obi aso blatene de ana ahodi na na ye de ye fam ene no ano no ne ho asamanyen ba bia wo no ma ho hyerempe na obi a ma ne de hyerene a na yanuma ene ye kro ene a wutie nana kwache ijima yeboa otaso emienu ono no ye hene popo edema de hia wanom ewo manso akwasi so ewa santimantanim na amaniboi yensem twene Samuel ofoli boaten adodo asanam na ne se Miss call ene de amaniboi efra santimantemu ebesomwe Yentoa kasiabone so na anchoring democracy advocacy Ghana for eternity a efreno Adam GH abomodin edensem akoma Supreme Court echemu so momomodin anomu mechechemu se eyomampani John Dramani Mahama owa akwanya ne so obesan so agina so mampani amayato ne so ababio a na eye ekuo no echechofo eye Azubila Emmanuel Salam edituja echemu se eye nso ema omode ko Supreme Court no eye ade ani na afa eye nsem ahodo amanfo eka so mampani John Dramani Mahama ebetimi asan so agina bio ni yato ne so abantin okasa ewo press conference omoye no chemu se eye ade omode ko eye Supreme Court no mofa article 66 eye clause 1 and 2 ewa Ghana mramra ni me no kire se eye terms ahodo a eye mampani bia ewo so betimi agina ameyetimi ato ne so aba no chemu eye Supreme Court emomodin encheche nsem na so mfa Ghana mamra na encheche nsem ase ne be ya menteme ho ase ene se amafo ekasa ewa ye ndisi amanyoko onim no eye ade ani na ebetimi agenti eye Supreme Court bomodin no mbu adwuma ye se ne be ya obema entiase etimi aye adwuma edi amawom no mu chiema anya ade ekuo yi ede nsemi eko Supreme Court sense omo ankasa ana omo peso munya bibi mfrim na emo mo peso mu hu se Ghana mamra no eye adwuma eni kabina min kabia mamuo ne so eye adwuma ewo man Ghana mu
na mo file eye case ewo panima bosom ne de toso aduonu miensa ewo mfimpi mienu ene aduonu num ni mu ehwe nim se ye Supreme Court bebo modin amantiase etimi ayejuma ewo asem ni mu se ne ebe ya eye ginasi Supreme Court no ebesi no eno beboa amensusu ya amafonso esusu no ntiase etimi aba because hono enye clear say obi eba na say o breaki for 8 years and I say how many years na so saba so on san ko the same ne 4 years aka na say on san to aso enti we na say Supreme Court ene betumi a kire sa same we say na be ya Ghana democracy na be bo ho ban na say etra sema enkonfukuo bi medical can be say ebidimu Fred your mama so ombra tetem enyema mienu ene ewom maako enkonfo bi ahwe ne modem mo a obu oman say na enyema koyiye na mo say o papa yi esa ba ne second term a ebeboa ebidim so de o mayefu omo pese de o mama hu so omo na don sin obi a o wiase ha oh awoni o ye mampeni a sa siko fans for no ne wontumi yempo mekata we wa yempo ma na boroso na na do tag ehu ye na ne man koyiye mpo no po nyina su na nipa bi ka che ne say o sin kwa me nkroma sa de na ekoso o John Dramani Mahama na mamuwe nso enkromfo bi tanechi kese bibimpo efa nchen enkoyiya omabeni wo na se wonpo de ese ma o life president wo na wo tire constitution no enti sa de we de ehu ne se e de abufuhyew e de ma ebinim oma mo frɛ for genuine edwuma pa wa ya no ene mpo de enken hye de nya abufu na sa siko fansfo no good lickers ronika de from good lickers eni omode omoyefu kese omo no omo suba nyina ne se omo anya akwanya e wo mampeni John Dramani Mahama mambuo mu a omo di de no e ma omo si fo bi omo transforda enti omo ka say oh e wo de kese ye man transfer for life enya wo nti na DLFM 106.9 media abufu this act same way ko Supreme Court essence Ghana constitution is above any individual interest and we as civil society organization that anchors proper democratic principles will not sit down and allow any sycophantic characteristics and individual selfish interest and their bootlicking character to push this country into chaotic situation. So we have gone to the Supreme Court. The Supreme Court at the SAS document in the to Supreme Court and him say omfa asem no kuma sibre enfamra se ne be ya obia kuma beto de yim ene ya uti ye eye Azubila Imano Salamono ana ye churchofo edema anchoring democracy ye advocacy Ghana ye twanitia efreno Adam GH na manibo ye nsem troni DJ active ana de besom ye yanto akase wano so ye nyina mu ewo esom esensem na nansen ebeto dwa ewo manyimu sene owura bia ne den ede ebonowa ekiremu a twede ampon Nyankopon adanadi akire no ewo huhumu kwan so ekire a odinsugire esampa wiase aba bese wiase nti obi bibia da obetuma Nyankwa agye no ono Nyankopon ama na yem tete subonto kese pa ene ebotu no so wai ba tere ede betumi afa nipa dodo na okire mpose mutina mu no na mutre eye nua na yede ayede nanso nipa dodo no komu no na enu atere saa elastic no nyasem kuma kram enti abenya kwanya kohwemu no obia benya nkwagye asembe to dwa pe na Ghana fo se na twere konkon kura ka se Nyankopon kura Jesus Christ kura Bible ya ka se Nyankopon se onfansu yire mesawiase bio da ewo mra no wa bre so ye bi enti aba ne se na Nyankopon etumi akwakotwa ayisi abeka nsem we na se Nyankopon dada ya ne ana twere konkon no kura no de mo keke kan ni kura nim na sa nsem we na ebono wa bre o hye ye duru ho no ma ade na nsi ema pozifu abefre no ede na akwatwere mu kakra tot na no afa ho se ba ne sen ena wa cause fear and panic wo man mu nipa bebre na yem hyehye yate se obi kura tu kwan kura afi Liberia baga na ade nti obefu no wa hyen enya simikuma o man yimu na nsem we mu no na apostle Kwadwo Kwaten kofale bai osanso eso penin ede ma Bride of Christ Church International ewa brepo Kumasi Santebantemu akasa afa ho ekirem se Christopher munhwem hu papa ewa atrofo adifo hom na wo kirema eche ampenifo ache ebuno wane de sanema otu ye se okwhye nkom de afansu de mo matwere kronkron anka ne sa na mamu ne se eyade a ede hoye ene hu beto nimpa so de a che ma kire no ne ho asamanyen na mom semperifo becheche pa de a inipa pi ahye nkom omanyimu acha pa enkom hwe mo hye no emamu da twere konkon yizu aka a Bible ya kan kama pa ato ho no ma se wo kan Deuteronomy homa na etere de nwotwe yiyimu adenum na ho na watwere sei so bi eka nsem bi
na ɔde Nyankopɔn din to so sɛ asɛm yɛ amaka Nyankopɔn sɛ ebesi na sansi ana memu a na asɛm no emfiri metwede ampɔ Nyankopɔn no mefiri nipa nankasa na kɔm na de no ina ɔde ka sansɛnsɛm wei enimpa pii ahyɛm kɔm ammam inti aba ne san saa nkrɔfo kwa hodo nyina nso ɛdeɛn ana anamɔ bɛ na mpanifo etu afa ho na ɛba ne sa ɛha adwen na de hoyɛ ɛne hu ɛde to enipa bi ɛsom na apostle kwaten kasa mu bio ɛne wɔkyerɛ mi sɛ ɔbɛsrɛ akristofoɔ 31st night no ɛne nso da mu nyina yɛ ma mpa yɛ pa ɛne ɔbɛtɛ ne de sew ye sew saa wa so da mu ane de pon yam ɔmo pon ba fie pɛ suban yɛ different mpa bɔ so yɛ different yɛnya ne saa kora ɔkyerɛ mu akristofoɔ yi momfa botaa bi nsima ne so na munya dwumaden taatoɔ na mo abrabɔ no nsa kristo sente saa de a na ɛsom na mo som no de nyama ne kure ni mo dada yɛ ho dodo dedi kan no sɛ anyway agidifo nyinaa maya bono yɛ ahomɔde onyankopɔn di kan ka wɔn asɛm sɛ ɔmfa enowa nsuye ne mɛsɛ wiase bio nkɔm hyɛ da hɔ ɛne sɛ obi ba no sɔre sɛ nyankopɔn de nsuye ne ɛbɛsɛ wiase a wo ni baaba wo ni akyire ɛdi wa no agidifo wɔn ni baaba mu ɔmo di nipa ne yɛ sɛ bio nkwasi asɛm ɛnsɛm hunu because baaba no kyerɛ sɛ deɛ wɔyɛ no ɛnya deɛ ɛte saa nti yɛtu yɛ nneɛma fo yɛfɛ nso yɛ saa ka wei ɛkyerɛ adɔfo no nyinaa nso sɛ awurade sɛ odiyifo bi ahyɛ nkɔm na amamu a ne yɛ asɛm awurade nkae ɛne ɔru yɛ asɛm ɔkae ɛyɛ atoro asɛm a ɛnyɛ wonhia da yɛ nso wonhia yi kyerɛ na deɛ akyerɛ sɛ deɛ wɔka no ɔboa deɛ kronkron ankasa ɛkɔndɛm deɛ wɔyɛ nti yɛm yɛ nina hɔ obi mmom deɛ bible fam deɛ ka me mehu sɛ ho nhia ne mu ebia na criminalities bi wɔ mu deɛ a anyɛ saa deɛ a na obɛhyɛ nkɔm a ne yɛbɛkyena amamu na yɛbɛkyena deɛ a ɛne sɛ constitution ne kyerɛ sɛ obɛhyɛ nkɔm na amamu ne yɛnkyena deɛ a ɛnɛ ɛnyɛ ne ɔno nko a ne mmom awurade sɛ yɛnyaa nipa no sɛ bi a obi ɔka asɛm bi etia wɔ man no ana ebi deɛ ɔyɛ ne de ehu ni abɛto ɔman no so ɛne sɛ bi anka ɛba da saa ɛna ebi a yɛgyina ɔman no mmara so deɛ a ɛna emi ne wɔn ni asɛm bi a ne mu nso bi hyɛ nkɔm na amamu deɛ a ɛna nka ɛna adiifo bebree no a na ɛsɛ ka agyekyɛ wɔn nso atom deɛ meka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa obiara ma n'ani da hɔ na yɛma awurade asɛm ne yɛ ahoɔden na afei nso no ɛno da nkyɛn nso a yɛma mmɔden bebree sɛ nyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ nipa di akyire na no da nkyɛn nso a afei a yɛsi mu yi ma obiara mfa ne sɛ ne wi a yakɔbɔ mfɛ yakɔgya afei no kwan ɛyɛ aforofo no ase nti mpaabɔ na ɛbɔɔ no nkwan yi na yɛm afei ne yɛde adwumaden ne ahwɛyie ɛbɛtena aseɛ sɛ yɛamfa dwumaden ne ahwɛyie ankan abrabɔ ho a mpaabɔ yɛkɔbɔ yɛ nyinaa na ɛbɛyɛ kwa ɛne sɛ mpaabɔ no ɛbɛtumi ayɛ adwuma paa yie di a yɛn nso yɛmfa mu deɛ ɛsɛ yɛ biara no ɛne ɔsɔ ne ho asɛm anyen asɛm na waka no ɛfiri sɛ kristofoɔ pii ɛnim sɛ yɛbɔ mpa yɛ wie a yɛprapra kyerɛ yɛwie na ɔte fie ɛsɛ saa ne Nyankopɔn yɛ adwuma no enti ɛbo no wahyɛn na ɔho elastic wowura mu a na ɛtrɛtrɛ ɛte sɛ ɛsika gali no wudi ne netu saa na wiase nyina kɔhyɛm ammam na ɛno akyi kura tum sɛ ɛbo no wasan ɛkɔ rapaholic ase ɛkɔ J fans ɛkɔ hyɛ ɛyi koko bɔtɔ awurade Nyankopɔn a adwonko na ɛno akyi na apostle kwaten kwadwo kasa mu bio ɛna wɔkyerɛ mu sɛ adeɛ baako nso a akɔyɛ kontonkrowi abɛsan wɔ maga na kom nansen ɛyɛ galamsey ɛha adwen papaapa amaga na mekese deɛ ade sɛ nyinaa yɛ boa na ɔmampani nso ɛyɛ krado na ɔtaato na yɛ nyinaa yɛtumi tu ase ɛnte saa deɛ ɛdaakye ɛbɛha adwen pam apostle kwaten ɛkyerɛ mu a wohwɛ galamsey kwan ahodoɔ a ɛde nipa fa so wɔ manyim yɛnsu ahodoɔ yɛ nkurase nyinaa ne nyina da ada ne tim pampa ɛne adi sɛ brika ɛha adwen ɛfi nso yɛatena yɛ nyinaa sɛ yɛakwa yɛ nyinaa nipa bi ɛbɛwura wɔnom atwa mu nnua ɛtu gu nte ha adwen nnura ahodoɔ a yɛde yɛ galamsey yi ɛde nipa pɔmuden ɛto nsaneɛ mu a sɛ Ghana mpanifoɔ anso de bɛdu baabi nipa bi a ɔmo nyɛ bɔne da ɛnyɛ mfomsoɔ bia no na galamseyfoɔ bɛgye ɔmo nkwa ɛde afiri wɔnom nsam okyerɛ ma abansɔre mapa na nipa wodɔ mo ka biegom titiriw no mom kitakita tumi no ɛmo na galamsey no yɛntimi ntu aseɛ na wasa kyerɛ mu sɛ adeɛ baako ama galamsey yɛntimi ntu aseɛ ne sɛ mpanimfoɔ no ka ho paa de a yɛboa yɛntimi ntu aseɛ o sɛ kɔbɛ sɛ ɔmampanin ɛna afei nso amanyɔfoɔ mpanimfoɔ ahemfo mom ka biegom na sikafoɔ taakyire de a ɛmfa so piwa ɔmo nyante no sɛ ɛba ne saa pa de na yɛboa kora galamsey no ɛdɔ bi anka dam sɛ de ayɛ ano no me nyina afei ɔman nso yɛme yɛni na hɔ na galamsey no nso ɛsɛ ɔman no nso no yɛsrɛ ma ɔman mpanimfoɔ sɛ yɛnkɔ so a na ɛsɛto no deɛ ma yɛnyae deɛ nti a meka saa ne sɛ ɛsɛ yɛkwaeɛ no ɛɛsɛe yɛnsuo nyinaa nso ɛɛsɛe ɛde adeɛ bebree no a na ɛba nim kɔkɔbɔ hɔ paa ne sɛ yɛna yɛ amanyɔfoɔ no sɛ yɛho bɔn mu di a ɛne ɛɛden paa sɛ yɛbɛtumi atu aseɛ because
because nipa benefit wo dia bi mo sa manyofo no ene edi tumi ene ayemfo ene oma sikafo nyina 106.9 hu bom dia ene yeni ayeye sa no se yansa kan ha dwene ya nyai a da ache no nyankopɔ betwe aso pa bisa de na ade na yekoso no ede wo hawo ede wo wuo ede yare de bebre no na ebe nipa ene a wo ti yi ono ene yekofale bai ono kra yenso na yekwankyerefo penin edema Bride of Christ Church International ewo abrepo asante mantam Kumase ne din ede apostle Kwadwo Kwaten na mane boy yensam twere ni Barbara Kwaten ene difri asante mantam ebesom ye nyina we so na yenkenka madwere nkyere ni bi emfa so mo ewo Facebook no eso na we efri opoku ba Sebastian diabana osi DLFM papa wafake edifree Kwame Nkrumah Circle New Press Station na oti aba na wochirema adenti no bi beton eye sika akọ no abọ ho kanti ha adwen ye pa anti sami jamfene de se no kura pa se waton sika akọ no abọ ka de se etumi chi tum na oman Ghana yenye sika na de bo oman ho bra na the ncha kese ma honabo Moses Abor Bru Army Commander na the ncha kese ede ema we efri wafake New Press Station Kwame Nkrumah Circle Baba papa no de buy na we free coffee parliament dia ba no se Ghana is peaceful country nanso nsambone nko a DLFM news loud in Aguna Bobikuma apa coffee parliament ne yeda se me wafa se na Sweet Elizabeth e dia ba no se good day my lovely uncle Sam and her friend so pretty Sikapa or enjoy news ni pa na Sweet Betty ni e di Lebanon zone 4 medase na se DLFM pass all 100% no do emoji se no ede akame da se me wafa se Sweet Elizabeth nya bi hira na I funny say Olivia Question ede aba no say good afternoon DL I miss you all meso me da se me wafa se Olivia Question ya mi hira na Master Planner Junior Kentampo de aba and say good afternoon to you good afternoon to you all. God bless you abundantly for the work you are doing for Mata Ghana and check as young Commander Dr. Mahmoud Bawumia number 3 develop paper no so mate na Kobi asamwa de aba no say hey elastic arc Charlie wasresa ebono wanie no since yakase yankoma wafa Kwadwo ene Adjoa in fact kase ebo no emu de pass anomanam we every Kobi asamwa enchenwe kase ebo ne yegina we so na ye de ase abunukom sep na ansa na yebekọ ne yesode a hwan na eba na Adjoa Agyei wane hwan sexy journalist and afi Kwame Afum dwumade na omode ba ne friend say DLR ene da ben ene ebnada enti program di ben na da so give and take what the bar no wabeje wamfa ma unya hwe sa na ye no anameboa Kwame Afum na ne kakra ofuma na yenko agona PSA or therefore bu amponsem nana and man no sexy nso we show bi was your friend saying eba na ba etekwa na teko papa no eno na ye chekire din ase na meboa enti dunu de ba ye kire ma ye de na ham gichemu sen ye de ne ye 90% momo de ne ye 10% aha ye de ne ye sekutu sepipam tie bad dia na Adjoa na ye dwam trend de madwumadie no ope fans no ho so efe oso wan ba tre man fans me yen so atre muhima enfifi muhima enkecha hima radio mu ya santoa Michael Jackson papa no na kenka fo ye sinkunya bese mo ne kase bo ne chane to say Miss Mabel antwene se mu ede emaye sanse na champion trader Mr Frank Jerry ede ekopie mu ewo Facebook and FCC YouTube makase bo no wenya bi ehwe ye DJ Zikibi Mr Samuel Akwa echinchim efreni fruma esom ya wiei na kenka fo mienu asem bia ko wu ekrai ofie ha no musa ya no wanti yesoma ya wiei no edi ameje so ya wo fa nimpon osi ade yo the one Nhyiraba Kwadwo Sammy B menem wo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye mamu nyina mo eni tia ade hye midimafo pokwase Nhyiraba Accra